Hey, so wouldn't na so so me mo ojuma me di bedu no. Hey, make so pa o be so repu me on. O be so repu me nya me betia o kawate. Nya me betia o kawo. So me mo. So me timi nyo sa usa. Osa, me timi nyo sa wati. Utumi nya me sa. Osa, ya o ye na eden. Me fa cho me wa. Pa me be cho. E bi sisa biem. E pa me cho da. Osa. E pa me cho da. Papa e fia we ya o ye ma mi ti no be say o repu me, o be say o hu me hu, o be say o hu majeda o. Osa me nya sa. O say de ho akono no. Osa me timi. Ani na mana ba ne sa no sa. Me srew. Fa che me wa. Me nya biem wati. Say de na nanom na me so. No mama abankwa mu me pese asem we be fa so na me no ntamate to sa. Na no na ka cho se be repu me o. Debi. Omo na tu fu se be repu me o. O sa anya sa. Na wo wakati enyamba ye. Oh, wakati enyamba ye. O be so o ne meda. Papa pani mu eti se wo. O ye mu ba. O be so ne meda. O sa. Aya me na no. O sa me so me nko wati. O sa me kasa e bi si biem wati. Me nya biem wati o sa. Wa cho. Wati. Me pese be fa me so na o be call awe hu wati. Me pa cho fa cha me wai. O sa me so wati. O de yanko de. Na wonum de me nko ho biem. O sa o de mo ye wa wo dia. Dabi me rada ni mu biem. Akra me da se sa. Dabi me kana na no. Me. Amo hata so. Ayo ma boa me ma menya ensano adwuma me timi de sa yare se. O sa me nya sa de ni biem. Wati. So me kana na no se dem ho no menya de me ra ho. O sa me srew. So one kasa won fi akoma am amfa nchemi kwa na nanu betwe maso na nanu amfa nchemi usa me srew mani fi akoma am e de mayo no fun so be mayo bia no ene omunya amfa nchemi chemi me so se me de chewa na nanu no mbenya omu de asodie bi beba me so ti me so anya de ametimi de achew me kana nanu ntam kese usa se bi se bi mwati e dan ne wa wo de usa ko na koda wati usa me srew me se anya de me rada enim usa me srew anya de me rada enim Dear ma, a dear good morning. Good be na fata we ho. Me so yenko, me ba na o show dem. Mami. Me se me ba no o show dem. And na me ma untu nan ne do atu na china. I don't person who you yam na to bi basa. Hey. Ah? Enti me ma unfa me ba ni sie. Eti o hwi me amansu nti ma o ka sanya me ya ho. Me ne wo nko. Jojo ye mi. Yenko. Krachi. Mami me so awia bo me popo be wa me pa twa wa me so. Papa. Me se yenko. Mami. Yenko na me ba no show dem. What should be them say? Etu be so show the to ma chen to wo dem kwa hemfie no. Ah? Ana you yam tell me basa. O kasa wa chimfi. E dey na chese akwala no show dem. Papa yenko. Mami me popo be what? Ana nipa na de ma no no. Nko ko no ho. Obu ne ho anya sa de. Tisa be nya hey hey no. Popo be dia. Na mo ade mo jide. Nana me ni bi ABB. Mami na very person ahemfie. Mo manim. Sabe ne ba ho. Fa mi ne ba no ni mi ho. Maka sem de ni party. Dabi mi ko be de ko tama de wa ye me say chichira. Ne ba she me dem te me ko che. Na mami asem de ba himfie su na wo tata nipa na. E de na ne kasa ye mu chese akwala no she dem ho. Wo she ne na yimi fu an. Na nyense sem o ka cho se ye ma na nsa no. Wunti asem. Na ni so betumi akon asem a. Afa wo de ba himfie obepe wo tiri so na pampa so. Ya. Yo ye na. Eh ya se se. Yo ye mi. Ah, but what dem me mas. Why? Wo kwai. Ah ko. Ewra, wo de ko ade na wo yesa enipa mu ye tu ye pende da me makoni wabante wi wo ban hu a wo de chapa pa ma pampampan etie ye pena himfie wo na sebe a ono wonam ni ho bon sebe o no wo san tetagum ha ya me ba na yo me ba na wa no oden dodo wate asem bia no no ma ye de Ah. Wo de ahyem penfo na nana ne penfo. Wo ya se wasem. E de na ekọ. Wo do hun ba bia nka ne twe. Na fa ja ne mayen, ye be hu ne be ye. Why? Ko ya no na be ka fa why? Wa ba so wadi. Continue adonti. Therefore, so to abranti. Friends and Melegidi. Melegidi. So we saw once me buy a friend and himfie ha. The man and answer. So on fa kitisi adembra. Na sanu ko twom kakra. Papa ho.
Ayi bo. Ah, me ma ye ko friend ba ye. Ba ye susu a. Se no be chire mu sa bofra no. Oni ni nchen no. Enya san president kan shi. Ya ko ya aban asem. Nanam de betima ya na ya ye no. Ejade akana ma aban. Be so o ti asi free hanu mu a police phone beba. Na wako no ko choda no asem mu police station wa. Na se me da wo no. Mregede. Sabi de akom dia no me ye. Therefore see mfan to anim. Say akoda yira ayi. Isan say sabi we tikase awi adwenti wo ma wona. Say fa hwe aba yo na bra. Ya bo. Say wo de na kwahya hin wo so de na kobo hin wo a wo na mo ewu no nim. Na sabi pintia de pintia sase so na hokwa. Ba bia du no de odane wa baban. Pussy for car ni si anim wo. Ti say de obekọ wa ko diule blow say wo sumo. Oh. O pacho baba you. Ana pacho mon twa me ni. Me asa me ne mo hwi wana. Me gene. Eti won kan no kure. Ema nana ehu asem na Na me kamre. donya me ne mo hwi. Ma so so ma na nya tenten. Akodi aban ho. Me police car na abejina. Ndisi se so awade no wo ye de. Me de me ma yesa se de me yele no wosi titi me fie ho no. Me pese me san wa ba ko kan. Eye se oba de won ne ti. Na wo ye ne bibi na nya. Oka kire we ye ade na wo so wo nsa. Oh, Debbie. Dabi sa de na ka ho. Debbie ma ko bonten aba na be me try se egu ho. Na me yira koto. Na kakra wo mu wayi. Ene oba kronfo de anu o hye. Na me kan ya. Ana me mpran so me ko fa no so adwaman. O tu afiri mu anu. No sabi you no be de ko. So o hye be de ne. Enti no me no ma ma dwen se Ugu nsa ye gu nsapa. Ugu nsama na nanu maboso. Gu nsapa na kanya sase. ye ko fa ye nyim firi wo se. Oh, dabi. De me de na mete ho. On tete. No mo puli. Be nyes kan. Be nyes kan. Why? Be nyes kan. Se fi mi. So wo ni footballer bi ani yon ko. Me ndo akoya friend na koko. Ya. Tobo. Into a photo. Dabi. Afro. Dabi. Nya nema ya yi. Akida ko nya Enya ho sa afre. Kwasi asembe ni. Grazie. Wona abo adoma bi ade mu. Adoma bi wona abo wo so adoma wa. Ye ne boy ne bi ye. Asa doorbell, Ye pacho ye ba fia kakra. Pacho mo hwe stand na. Abrante no. Ya restana. Pacho nka bibia. Ya yi hia no. O therefore na soma yi. E don na afre o fie ho. Enti ni party na obo don. Photo. Diam. Ni party we. Na ye ni party E tia ni di obra bosa, e ni obra bosa. Na wo ye fie bi wo. Good afternoon. Ya nya do me de sie. Na ho ti se. Pacho na pacho. Pacho ye ba fie kakra. Pacho mo hwe bibia. Abrante no ti fie. Abrante na. Stana. Pacho nka bibia. Telephone e ba de. Wo se na nanom na ehwe. Pacho ngana suma. Ye fra himfie hu ya ye se ye kan wonte. Pacho mo. Asasa. Subu ni kita wo. Ye hu ni pa ni. Pacho mo mra yisa. Shugo ni ma se cha ko. Dabi ni o ye na ni. Jamaica ni we so dia na wo ya Jamaica ni. Na wo fu di. Ti so we. Pacho mo tana ai call da. Pacho mo ko da sai. Dia na so to. Ni se ka se hu. Sasi. Obani. Ni nti ai ba ye. Me ye nimre. Ye hwehwe ne nsem yi. Wati na meka che. Ya di bi di agoro. Ai Pacho. Na wo ne wa. Madam. Anamfo. Na jawu ni mo ko mase. Anti mo de kaba. Yo, me cha. Ya di so.
I want to say, No, I'm quite so. Minion will be said. Bankwe. You open waiting about China. Wouldn't be free. Yeah. Any crew company for. I cannot know. I'm just a penny, what's your back? Casacho. Now, and you may be a cosu. A cubena watching them. Now, could you pay me in them and I yet you say I didn't. Okay. Buy you a beer, your friend. Usa. Usa. Musa. Yeah. Winimono. I'm penny for minimum, sir. Usadia, I'm penny for me. I'm who can you know. So I say, now for the past 5 days in here, I've not set my eyes on her. Day by day, I've been calling her, but me no. Oh, friend, on second. Me son come. What could you feel? My call my home, my conny fear me be sending them for me now. And it's what could he? Me nimbe beneficio if I go. We better this was when we know them more. Papa. Let me alarm you search everywhere, baby. I'm baby. Oh, my mea baha. Menu, I'm Muslim. I'm Muslim. Catchy. Okay, says also. Or the wife. Yeah, my wife to be. Like I feel not come back. Yeah, my queen, my angel. Yes, so who can he? Papa, And then Nansa. 5 days. Now, Papa, even Uncle Mr. Step out crash and me virus, I was searching for her. Seriously, because Madame Intiminda, who will I cuddle when I'm sleeping? I can't say, grown up on a Matthias. Okay, as some can see about Frank and so. You're not type of cover, talk of the man you see. Codano, or my pep. I have to flack or Kuruma and son after I call you. Therefore, so my same from to him. Says also a hero, say a wife was a one jail, say one you. Ya hammer, Tiabe Musa. Na me see me. Makatra will say. Aquadan baby will be a yeah, I'm glad we are doing this because many auntie go there by mean Timinda. I bear bed and crown up so infant for Madame Sepa, where the moment you be not, then she said, if you're not, dear Macoma, a Yemen, you better me a catch down, they say. For associate. Mate. Tonko for no mutiti. Say a beer, now will be and I fuck with an essence. What is the catch up? Scapia, what is part the boy young money? Martin, Penny, I'm a number you to a phone. Martin Penny Force. Ready, Madame City. In the back on the cock of one and money. Madame Sedabiani, why? Sedabiani, what Nina, modern barber, Bammy, one bomb. Scapia saw me the bill room PI, the one, May, Cratchy. Sabi, you say, and Nina, name is swing. One of my damn for. And that's what we're going to show. Was more for associate. Maybe the other friend will be a. What's in the town? I can tell them. Once I will be beside was and be said, "Why anything? Send me no so frequently. If you are meaning so, what if you are? As a madam for Tina may be Sassa, once a penny will be matemante. Ain't he? Sabe, your boarding will be the so that you didn't permit. Ain't he? Tiasma may catch on. I'm waiting a medallion, me, madam. Benham, you so I want to bet. May say, Penny said, will be the so that you are didn't permit. Says will be chum. No, but Tiashu or that you would be a body, as soon as that China, as soon as you better hear would you. I tell the mechanism. Ain't he? When you're I'm on your why? Miss Madame say, Madame Nipa, Bema, the can. Oh, I say, virus. Virus. Everything's under control. Don't worry.
ne adɔte sɛneɛ ɔmenya akɔbaeɛ a yansi wotu nofoɔ fa asetrɛm ɔbaa deɛ wotena seɛ wɔ sɛ wonya obi na ɔware wo sɛ wotu nofo bebree ampa ɔde ɔse ayɛyɔyɔ deɛ wɔ hɔ a na ɔde aberantie specta wɔ hɔ a na ɛba no no ɔde ne baa sɛ ɔno na ɔpɛ sɛ ɔwale no papa so menim no nti no sɛ ɔsu kyerɛ ɔyɔnkora menkyerɛ ɔsu ban sɛnea ɔwɔ nam no saa na ɔyɛ de ɔda na ɔne boabe nso na baeɛ virus sɛdeɛ ne yɔnkono no dɔnkono no nti ɔbaa no sɛ wɔ sɛ mede ne kyea mu na mede ne kyerɛ mu na yɛhu kwan bɛfa so a ma ware no bɛhyehyɛ no nti baeɛ na ama ne ɛda hɔ no bɛma yɛsɛmpa yɛ sɛbi mfrɛ deɛ sɛ mpanimfoɔ sɛ wɔba w'anim onyam ne awadeɛ na ɛdan bɛnya no monyam a ne afira kaado sɛ woyɛ nanaba woyɛ ɔde hyeɛ woankɔyɛ basabasa a wo mpanimfoɔ so baeɛ a yɛtuofu na wagye ato na bɛma tumi aba agya ne abusua ne mpanimfoɔ no ase sɛ ɔbɛyɛ ɔho adeɛ sɛ wagye atom sɛ ɔbɛware a yɛ deɛ ni ɔhaw biara ne nyinaa no sɛ fotuo bɛkɔ ma mu mmienu nyinaa ahwɛ yie na bɛma no soso no wahyɛ da a wɔde bɛba bɛyɛ wɔ ho adeɛ ne yɛnkra busuafoɔ no na agofo ma no deɛ mede bɛhyɛ nana kuro nti nsa na yɛn nyinaa yɛhu kwan yɛbɛfa so wɔna wode hyɛ me nsa na mena mede hyɛ wo nsa ɔde ɔdɛfoɔ bɛka ne wom na ɛnyɛ wo wodeɛ deɛ na yɛwerɛ ho ate sɛ toa agye wo bu bɛ yɔnko yɛ na ase fɛre yɛ kakra nti wɔ n'anim a megyina ne mu na yɛada m ase nana abusa nana wo sɛ agofo ma no sika mefa agya ko sɛ deɛ wɔgyina nana so wobɛyi a ɛbɛsɔ ani no anaasɛ ɛboa me mfi nana wada ama meyɔnko bi kora wɔfrɛ no kofi spirit yɛmfa na amafoɔ deɛ bi na amafoɔ deɛ bi yɛsɛ agya ko yɛ dada shata hwanta shata me lɔfo saa nti na ana mesɛ sɛ bɛ wotwe mu yi o wede ɛwɔda ma sɛdɛ mekasa ɔpanyi mu bɛtwa ama no yi deɛ mame ɛfa so so frɛ nti ɛyɛ aseda bisɛ yɛhwɛ a yɛba bɛwura aberempɔn fie ana ɛnyɛ easy so saa baayɛ sɛ yɛba wɔdeɛfoɔ ate n'anim ama yɛ ama kwan mu ada hɔ ama yɛ simple nti mɛka sɛ mɛgyina mpanyimfoɔ anim na mede aseda yɛ dɛ piesi ama sɛ wɔde ɔbaa so no yɛma madamfo sɛ ɔnkɔtafrɛtafrɛ no ɛyɛ ana virus kakra mɛka kyerɛ mu no sɛ kan yɛma no a suban bi a na ka mowɔ mu kan no nti sɛ moaba hemfie mobɛware nanaba nti bɔne bi ani ɛyɛ mpɛsɛ deɛ yibu ɛdɛ yɛ ɔmo mɔntanse bibi moyɛ pɛpɛpɛ wawu mɔntanse hɔn ɛwu she's dead trust me she's a ghost mɔntanse wawu hɔn ɛwu wait wawu saa owu dabɛ nyɛ nɔn fɔmu trust wawu pacho wɔyi trase agya pacho ahɔ yɛ ahemfie trase samaya baase mɛ no listen she's a ghost yeah Baby ghost. She's a ghost. Wait, sit down. What's up? Hey, what kind? Listen. What's up, somebody? I don't really know anything. Trust me. Or therefore, you win the cool. I swear to God. I swear. I don't know. Hey! Influence me to go and cool somewhere. Hey! I don't know anything. Hey! I don't know anything. See? What's up? Hey, piano, hey! Got it! Hey, I'm sorry. Got it. Mention with the bill. Mention with the bill. What's up? I didn't mean to do that. What's up? Hey, what's up? I'm better. No, no, translate. I didn't know the baby. How do you want to say? I didn't know. When is it going to
I didn't kill her. It was a mistake. I just pushed her. Hey, She hit me. I didn't kill her. Forget it, mommy. Hey, I'm sorry. Come on, Utum. Okay. I know when the kumbacha is. I swear. You know it was. I just push you. Therefore, me push you. hey, boy, catch it. I didn't know. What's my what's up? I don't know how. To get I didn't say. No, it's not. Shut up. Yeah, kasa. First August, and I'm a marquine, a free school mobile. Nti me ba afie no me be share Stana. Wo be share hwan? Stana. We no. Yeah, boss ni be. And I'm viral so and I'm a who Stana. And I omo de betu menim say. We kwa na de betu menim. Say na down for me na na nije me ho. Nti okasa asem na chairman. Wo be ya pram you. And I make a sure and say me will be a men and call out. I friend him regede. Rasta na yatina tuno. Yachina tu. What them? I'm like them nya na mo ayira ya pe wo yehu. Inti virus ne na dam free influence me. Say do you like dey me pe bia omo be ya ma me na regede ni dey want to me enhwe me. Ema omo kan sembebre omo di sika tata. Influence o say omo ma waduane di na sese. Omo di sika etata. Ama omo ko me ma me honom. Eko like omo ko influence si ono nso. Akribiti. Enti aso omo di sika enso tata me ma me. Ena me ma me enti ase. Ajay nana adafo. Enti if you are sending yes now. Let me call my dad. Kasa. Got it. We are my shoes more, but this soldier pay you. We are my shoes more. I want to call my dad. I want to call my dad. I want to call my dad. Where Jimmy Pa was when you baby how. enti Nana wakasa. Nana yeti akola no na akola na sem a work am. See you near ma me. me be press na asem. Me be pen na asem ye pa because they na oyema me no. Na mregede ntumi nyemu half. E wo mse na ohwe me de. I love you. Just shut up. Thank you. I when the kum Kasa. Kasa. Come on to me when you so fatal. Wa ko bro bi baba hede ntini wa yo kasa mama. Kasa. Enti me benya na enti say like one me dawie bibia wie ye no. O ko toriwa. Ena me benya na enti say one nana ba eye gay ogina honom no. Nye gay. Kasa yi. Na kwa bro no. Oni Beyonce. Trimpna. Madam for being a catcher me. See a ban is ano. Me ba stand and honum baby san. No catcher me say BBA nim. But me de na mate. See me ba Beyonce walk have a 10 warning. Say me boyfriend am in any tikrom ha say. Akribiti. It's the onja na tree di e ma me. Ba me kan bia stand and tia say. Inti me costa na fie. Like ono kwa na frame me. Enti ekosi se. Okay. Ekwa ni nyina se. O kasa wa. O frame me be fie. Se wa fe me. Why we cry we mu. Yeah. Person fu. Iti me dia ho prepare. Ina ekọ fi ho no. Me ko ya ne bu afu gidi. O say, "Aya de nti na me ma ba Beyonce ho no. Ene na be kasa anyhow." Me hu ya ne se wa hweme ni so. Adam na wo ba. I didn't slap him. Me hu ya ne se wa hweme we pia metiko. Ama metiko akọ wo no. How the piano? I swear to God. Hey, catch it. Like, no argument. I just push it. I never slap. I'll come. My dad will arrest you. My mom, papa, Hey, go to more. but when the kum Come on, so Yeah, nana. Enti but when the kum Enti. dia me hu ya ne se me da papa be fie. A papa na chere me say na me dem rem. O ko toriwa. we kum no the I swear. Beyonce, no. I love you, Beyonce. No. Let me. What's that? No. Arrest Nana, I swear. Nana.